Demu ewo Ghana emrahye bedwamu eho ena enrada osoafo a ohwe Ghana sikasem ene ne ntotoye ho honorable Ken Oforiata ekopie mu emrahye bedwamu ena odi mid-year budget reviewer ekire aban sika hodo a wayusuo anase odi adidwuma ewo man mu eto emrahye bedwafo nyina anim na enomu na o kire se yehwe Ghana amamuomu a NPP amanyokuo no na mamuo eye superb achese obia ene no eni akansie ewo mu efrise Ghana aban NPP aban abomodern power amanyosemu e de niema atotoye ama oman no akoso ye pa oto aso sa akire mu se Ghana abato afe ena yewoi obese Ghana fo nyina se afempim mienu ne eduonu abato ayebetu yi yenkotoma NPP ene na mayokuo no momfo motoma pemfra efise so kaya wo se encheye enyo mampanyi behyehyɛ bobi se obesisi ayaresabia maako 80 ewo mensini biemu enti wo boye koko ka kire se afempim mienu ne eduonu abato ayebetu yi yentoma nana akufuado se de beya sa abɔhye ya wo hyehyɛ se obesisi sa ayaresabia we nyina no obetimi esisi ede ama Ghana. Honorable Ken Oforiata oye finance minister edemo man Ghana kroya ena otoa ne nsem so na o kire se sikasem ho ntotoye de na adodankwa Akufo-Addo Ghana mampanyi obia ene ne mpre ono ene dikan ewo Ghana sikasem entotoye mu efise wabomodin papa empo ebra COVID-19 ba o man mu lockdown ni mu nsensem ni nyina mu no Ghana mampanyi wabɔ no homodin pa wamaye adwane adi wachiche sika ahodo empuntunyuma ahodo a ekoso empo coronavirus bre mu no ni nyina obɔ no homodin ewo sikasem ne ntotoye wo budget krona mu no oto aso ka se na anu wuku ade na omampanyi ede soso ekobo from Eastern region a sabre America se ayaresabi omampanyi ka se obesi no omahya ase a omusi na sika omose no ho ye $70 million ewo $70 million ena omuse no sa ayaresabi omusi na sabre ombesi sa ayaresabi na wie no ayaresabi ne befa 600 beds ayaresabian empa ya obi besa no ho yare a obeda so no ombe yusu ye 600 beds enti yenhye ne yentoma na na adodankwa Akufo-Addo ne na menyokuo wa afimpim ye ne eduonu abato a yebetu yi. Finance Minister Honorable Ken Oforiata ebewie no na o kire se coronavirus COVID-19 amanfo frɛ no COVID-19 abesensen ewiase na ode na bufuhyew atiegu montene so no asɛ amamu ahodo bebre ewo man mu ene Ghana ye man mu na nana adodankwa Akufo-Addo Ghana mampanyi ene MPP aban omo bom ho moden sɛ omo de yi ebetu yi ewo oman emu wabra Honorable Ken Oforiata de na no nsɛm ne ba awie no ene ye minority spokesperson Honorable Atuforsen ede nsɛm bi betu uja Ninsem odi tu de nyina ne se he Ghana foi mu hye bribiye na NPP ni na manyoko no daadaye eye budget a omo be kenkan ya omo betu uja no nukra bia nim eye ntro ena omu ucha efi so omo betena so no ade papa bia ni ho amayama Ghana na omo sabara be cha ye ntro nti Ghana for ye me ye ninna ho na afimpi mienu ne eduonu abato aye betu ye nhyane ye ntoma NDC ene na manyoko Ewe ahwefo ye nyina budget nsensemi so na yentwa ye homra tiawa ye ba ye be konsam foforo so Yama ya shofo nyina atena sibiem ye monra nsem foforo mo ye nyina nim se wiase afa na ha de bia de bechi ade sebie enipewu anya ka akwanhia ade foforo na afede de asa bebom kra ye yare kodiewo coronavirus ye koda sore ya anti asempa eni sei britie kese ene bo oman Ghana ye nyina ye papa ye wofa ya de nyina lawyer kojo owusu afriye awo ye forestry commissioner papa yi kwada ya wansore abra papa yi eteto ayepe de beto ojane se yare kodiewo coronavirus bi na enya papa yi amebini na mechire keka se da bi enye sa yare na eku papa na emom no eduabo ye di enim ebusua nya ma abontin fa bibia metu uja na ya beka ho asem na anu kwada etwa mu yi na ebusua tena so edi ye papa yi na woche da fefefe na mpanyimfo ni bi kopie mu o vice president Dr. Mahamadou Bawumia, any chief of staff, any NPP mpanyimfo bebre, ene kopie mu ho. Na ke nyina ye nim se
senka na wachi da de ye di a ene ye di eyie da etuja nanso papa ye yi ase de yamfa na yi da antuja eye Ghana mampani na nado danko ekufuado edi ni 90 emu se wasere busia omunya akoma pa enye otwen honhom enchen no bebi a woko bia na obeba amoma hyeda potia omudi beyi ye papa ye esie no enti Ghana for montema so ne breni dru ho a sede na wachi dan dru ho ya ye nyina ekabo mu ekodi ni fefefe no e breni dru ho omudi bekwa akotuja ame ye nyina ye nso yate ne yakobi fefefe ye nkwanko hye sede eyie no esikoye in Ghana. His Excellency Alhaji Dr. Mahmoud Baumia, aka Dr. Digital or Dr. Pink Sheet. On the penny for Ebe Srekwine, Aquacoya, Edumafo to Yamame, Kuneni, Akosia, Dakua, also Abba, Kuneni, and Nasida, Ama Benefo. Afoni, organizers are Uti and Nibuma 1 wiki, BBI, Kama, Yewa Jobi, Yewa Sani Alku, Afe Charles Ousu. Proposal, and the penny for a Kahuna, Yadama St. Charles Jobi, and the proposal, and the penny for Protocol Director, Office of the Vice President. Alhaji Ismaila, Office of the Vice President. Sariza Anderson. Yamami Akosia a 3 years. Ami Akosia 3 years. Sedo. Never back was here 3 years. Any will know about any American. Any Abusia, Equa cutting. And so Makuma, I say, Doko come on, and a Sikapa City, 200 Ghana. Nana, who the Dombeko? No go. Papa said John, and then he didn't know what today. You know, you could be. Na yese edimpa yesene ahonya ne senti no ebra yekopiem ewo sakra wo no Ashtown semtwerefo ye bibia ya na yepemu adanse eno nti ye bomoden atwipni MC a owo Kwabere East ene no twetwe nkomo na osei asibe bonsu ye ne no atwetwe nkomo e ma ne kire sede ohun papa Sir John efa yenkotie sede o kan sam no fai
There will be a Obina position. No better of a boy, Mrantie, and Amaba, one more Musabo money. But I don't know, yes, I know, never sending to me. Or boy, my deeper baby, Eba, money. Dear Tosudio, I buy more away. Obia, or Flo, Bia, Binia, what to say, when you know, and yet you mamma, ya buy any minium. Chese Sir John ultimate can asem nyina se asem bisi na nipa bo afukura na ofra mo so o kan asem na kwan obefa so yi asresem ene ade bewie na wo bo afu bia na obo ato yam ti Sir John de ya hra de kese pa na de esre nyina ne se nyame emfa na esi Ashtown Series for bomb homodi ani mrashe bejeni de ma adehia omwa kwabri east abetu ampesua so ene ni twetwe nkomo honorable Francisca Otin Mensa ebisa ne nsem se do no su hu se de papa ye nyina ye papa Sir John se do no su hu ne fa ye nkotie se de maame ne di tuja ano kwasem ne ene awramuda sani a ye nyura esi ye kasaloka ye nyina ye njintu se ye wo pa Sir John woni ho America because ya something this has me when me primaries in 2015 so yeah can you think I criticize them election I was a job but afterwards no yeah be best of friends everyone no be no pass there is no single day I'm not an officer but everyone the same by the time I'm everyone na emu ebe any even kasebia uka wouldn't say bianca the right one as of I no as anti the can say any the experience the exposure in politics ni na no and be cool will be attend biano there is no single day I will kwa why plan no say who go dey 30 minutes but you are ready 4 to 5 hours who go from the solve ko o me empini o no me as offer when you no kwa na kwa bro no sa da yes o da bi so ba me had there ma bro no ye na da yes there was a time me call one because of a project we are na pe wa ha personally one me told one ministry to the other he has done that on 3 other occasions they can na on Makasa in a day ya call rounds. There is no single day I will not call see be local continue anymore whoever is in charge say me mam MP about share na yema no relationship became stronger and stronger at a point in time if I'm facing any challenge he is always the first person I fall on to and you be on what that political will no say empo at the beginning of the entire journey, now you were very rough relationship. Now all of a sudden, yet me build a relationship because of the experience. Any of the power person of woman, everyone of my own also be in a kumum, and my auntie, and a person. That it has happened especially at this peak moment of my life and the entire development of my brain. There's no over the day. Yakupona Nedge, or not at the Mount Nedge. Yeah, both places in Yakupon, so the show cry. Now, I share a Busiano soon crying, the Papa mine, no mind soon crying. Now, yet to me, I'm passing through this sorrowful moment. It is a sad news, especially for me in particular. Sad National Nadmo boss Eric Ajeman on a bias or say Kufua, your friend say or poor our num to moon so a chair one you say. Sir John also free Onipabia Media. Na me nim ko ka so obi afere wo fa na me de be efie be edunie e na ma fa no se me wo fa pre ko pe menyom to obremu oyo obi a na ni dunyom ho nti no ne me tai dia hye mu o tai to me fo ansa kwa na me de me ho ba be dom politics yi oye me futufo kese pa ba ko wo no ha ma be and I can't wear and 9 Maba will know how say and said no, you may be a old now
ɛna yɛka no ɛsɛ nipa papa ɛyɛ ayɛnkyɛ sɛ John firi a wafiri mu deɛ ɛyɛ ɔman mu nyinaa na yɛahwɛ adeɛ yɛka sɛ yɛka nipa a wɔyɛ nipa wo sɛ asantefoɔ akanfoɔ akasa bi yɛka sɛ ɔyɛ nipa na yɛka sɛ obi yɛ nipa a sɛ John ɛyɛ nipa na ɛdɛ adi pefee ne wu akyi wohwɛ nsɛm a nipa aka afa ne ho ɛnnɛ kɔ a yɛne no a wɔtwe dɛ wohwɛ a ɛkyɛn sɛ yɛyɛ no ayi ankasa ɔyɛ nipa bi a ɔda nso ɛwɔ nipa mu na ɔman Ghana ahwere adeɛ na yɛde yɛbɛtumi aka kɛseɛ ne abusua na MPP abusua ɛne Forestry Commission adwumayɛfoɔ a ɔne ɔmo ɛyɛ adwuma no yɛbɛma ɔmo nyinaa hyɛde ne ama ɔmo nyinaa nso yɛakɔ na sɛ John yɛ papa yɛ wɔfa yɛ biribia yɛadeɛ nyinaa deɛ yɛaka sɛ Nyankopɔn nankasa a ɔde ma na ɔsan gyeɛ no ɔno a ɛmfa ne kra nsi ɔfa obiara sɛ nipa ɔfa obiara sɛ nipa sɛ ɔkɔm de wo sɛ ɔnua mmoa ɛfiri sɛdɛ hɔ anɔpɔ awio adwuro kama ɔbɛkɔ no biara no na sɛdɛ wɔyɛ ready sɛ ɔbɛkyi wɔ ɛne me honorable MP yɛkɔ nkra kɔtɔ sɛdɛ ɛda no wanyɛ adwuma ɔse yɛmo kɔ biara mene mo bɛkɔ tuma bi a mu die biara no mene mo bɛdi the whole day sɛdɛ di akyi because of fabric adwuma a yɛyɛ ha ɛkwan a yɛyi fabric ɛfa kwabe sɛdɛ ɔka ho ɛna ɛne no atu no anammɔn ɛba adwenkyerɛ a wokɔ sɛdɛ hɔ a ɔbɛmmɔ adwene ɔsisia na apɛ dɛ ɔne sisi ho a ɔbɛyɛ ready sɛ ɔne wo bɛsisi ho medeɛ menyi di sɛ sɛdɛ wɔ mu menyi sɛ akwantuo bi ɛna wɔtu na menyi sɛ nimdi a sɛdɛ wɔne nneɛma a wɔka woka sɛ ɔyɛ odiifoɔ wobɛkae great statement a wɔyɛɛ sɛ Nana Dankwa Akufo-Addo sɛ wɔte wheelchair mu koraa a ɔbɛdi president sɛ John ka saa sɛ ɛberɛ a na obiara aba mu abu nanso ɔkaa saa no ɛhyɛ obiara nkran ɛma nam so ɛma Nana Dankwa Akufo-Addo wɔbɛyɛ Ghana president ɔnyɛ yiegu sɛ yɛ party asɛm sɛ yɛ tribes biara mu no sɛ John ɔnyɛ yiegu na ne tu ade hunu a sɛ John wɔ no ɛso paa sɛ yɛ party asɛm sɛ yɛ tu asɛm sɛ legal issues wobɛkɔ a sɛ John wɔtu fo na ɔne wo ayɛ ɛbɛ deɛ deɛ mɛka ne nɛre sɛ Ghanafoɔ nyinaa ahwɛ adeɛ na wɔntemɔnka ana amena sɛ John ayi atenagya ato wɔ no ɛbɛyɛ den paa sɛ Ghana ha yɛbɛtumi afei saa amena no watɔn wɔ ne okuro yi papapapapa wɔ ne okuro no anidi wo ne sɛ John kasa a wɔte wɔmmakuro ase na wɔbu afu koraa no a wokɔ sɛ John hɔ no wobɛsɛ woka sɛm a no bufuo no ɛkwan a wɔbɛfa so ayi wa no wotɛ deɛ yɛ a wobɛhyɛ aseɛ na ɔyɛ ɛnti deɛ meka no nɛne sɛ sɛ mpa sɛ sɛ John awudi a medeɛ ɔmabusuafoɔ nyinaa yɛakɔ sɛ baabi a wɔkɔ nyinaa no na ne nneɛma pa no ɛbɛdi sɛ John anim ne nneɛma pa a ɔyɛ no Ghana ha na nkwalaa a ɔtua mo school fees nkwalaa a waboa wɔn mu wɔn a wapa adwuma ma wɔn mu sɛ wɔn nyinaa bɛka mo yɛde mpaebɔ atae sɛ ɛda mo ase yɛn nyinaa yɛnim sɛ ɛberɛ a na yɛn nyinaa yɛ papa sɛ John te ase no na wɔyɛ panyin ɛwɔ Forestry Commission nti sɛ yɛkɔ obi na yɛanka bi deɛ ɛnyɛ nti yɛpɛyɛ Forestry Commission foɔ na yɛ papa yi ne ɔmo yɛ adwuma no ebisa wɔn sɛdeɛ ɔmo nso hu papa yi wuo ɛfa first pa na setena ne modern pa ɛsɛsi a no ma me nsa kɔma no ɛma me manya bi di ti papa deɛ ɔyɛ ni papa because of papa no waboa yɛn na de metimi akan sɛ MPP fo nyame nhyira wɔ mo meto me yade pamni
Nanso enam MPP adaworo ma ene me so me ya aban adwuma me cover be ye madwuma we me amisa no adwuma na gu no yale ne ba madwuma ko fom nanso mi hunu se mi kuta paso de me sesa me se be we me amisa no me ana me ye ya papa se jon nya mi hira no ba bi o ko nya me to ne kwandem ene wa ma ye si anya adwuma ye nya me nka ne ho bibi e koso boko MPP adaworo ma nya me to me koso akọ omanim emfa ho ne de e koso nya me ti ase bibi a be koye we good ankasa we good pa ati se me da me te ya kura me sebe me ko toilet fi se yanka bianship ti wa haya pa ti bi akase na atutuo no Mpacho Forestry Commission mu betimi ama yen faso de ba ko amani afu yen papa. So ajon de me kura betimi aka se na me nua mu bi titifi a che se na omu ni adwuma ye. So eja youth in afforestation by se ajon abo ama omani adwuma ye no so mu sako ma. Ti se ajon de wo we de na yeso ye wu pa. Yamiani ni ya shira de papa adwuma yi. Me hu nye me nkampo na me hu nye me nye. Yepe ebe ni neba wa ya de na nka na nsen enkrofo be se nye ye lockdown na eba aye ya enka wo sabe lanchi 2 years asa ka ho enso de onyame pe eno wo ye tie papa ne yesre no onyame nhira ene onyame Abraham kukunum se wonnamu poko e wa asubie se jonti masidan papa na ya de bebra mame the Forestry Commission kuma ya ma ka akra na chese meba ye frame soja ko kuma wa edini soja sejonti Emfaso de ben na wan kasa nkwankro wonya fu yen papa. O manya bebre fi sejon chen bi ohia ni ba ma mi ni papa ni bi ne so me ya ba sejonti na yesi obi dwan ewu no na woti ni so no obi so nkwan ma yehwa na ewiase ba bia nyankopon ebo na mpesie no enche mu ho na bonsam so tutu ni ko bibia kyese odi tufa nyankopon hwenim ebra bri kire kase de ente se aboga na man ye nyina ye ti ni so no eho na MPP adwadifo ene kente adwadifo ne nose mask fo anya asempetwa na esese omo so yetimi bopini omo na ene omo twetwe nkomo se awerehosam de ente sa ato oman na denti ene omo ton ne ma na se no omo so ekire omo adwenfae ni nipa nyina na betimi anya sabe ntuma papa ede aba eyiase sebonre kente nti efribonre emo nyina ya yeni ti ne ba but yes ebe ye business kakra yo ko eyiase kakra ni abehwe akire e ba enyame adom man ya tabako e bo mpa ese ewie ni de ebe ko so e bia wa tabako no obi si be hia foforo na no so abetobi enti ne ba aye ya papa say John na free mu na ja e dia be si se wie nti ene ri note mark sabaha na nyame adom e ko so kakra ye na ye boy o ba social distance say ye aduma wa ha eti o face mask nose mask ni dia do ha say enti bi dia ko so e bo nyame pa ye se wa mu nim yare na aba ni nta ma edwa no e nko te say the first ye hunu e na owuo yi so aba na ye obia eya eti ka doma ka yese eba no yare ni nti no ese ya tete ne na so but ye eye ye ba de yese omtoma ye de omata ma enti we kan se eye Iti no ba ye wa hwe mu na ma be sen na yatimi ato ama o me ton ne ma ko be 400 na ko fie ma mi sa wo omo ton ne ma no mu firi krom ana so mu firi baby na bai o na se no na wo na ofiri krom o enso so ko pie mu o hobi eye na aba ba bia nipa won so ne ton ade nti ono so be di dwa na me kan se bi o mu ye kro fo fi se ye nya krom mani bi no o mu twetwe nkomo so o mu su se papa no eja ekunafo o hwe ekunafo o hwe oma omuni bi ehiafo ena nkran bi nso o hwe omu nyina su omu su papa ti e bupini wo mu ene omu nso twetwe nkomo yenkohwe se de enu so sisi no grade ya hwera de kase pa ya hwera de ene ma wa ya ma ya ne kase ya kan ade bechi tese wo ni papa nkasa ohu ni papa bo obia wo kwa ne nche de wo nyini ma
show be a what bit my calling sham one day. What show? Ayo be a wa come so adie. Oh, was it that you flower? One more for much macra and don't chomra, what you chose cigar. Now I got to be ready. And my bow, West go for our yeah, I'm much idea. I was in a channel. Omobaha, Yamasa Bacra, not there about the Jones. Well, you are my year. You're ready, I can see a card I get by Papa. I could I can see a school for school name in our as there was here, and I romance was here as her. Or do I fear or back or my books and a pain? Am I a man near an animal? And the other person I know there. Why I dear my great papa. You do a fear when I do where you get to see what you mean, what the ane. I bet Sema growing now will be a nabidi, and son of a fear. In Cassidan, I did that, Papa. No, here you know I come from the say. The world, I see all the Fakoma. I see a papa. Yes, and I'm going to find a class, say, and be our yellow. And young was that 2 points and I'm going to Madam, I dear Babu, but say, Pana, but Yaba, dear. There's a Macra, no, I don't know. Your groom had me away and to Manino, and to Manino, I can take. Into a buyer when you had Mamma Panino, or the fat room have for boys, you know. I'm our woman, the year Juma. This will be a war we have quite before, and I wouldn't be. Zaddy, the back kind of a papa, why, yeah, dear one. I said, "Grow a deal, my man. I want you there. Yeah, or boy, I may be a moon. But I didn't give for you pass or by our Mojuma. And as you go for Antwater, no, dear Jodabamu. If you are the Canadian, you see Cassam, Nibia, you're the canapa and the canon. Sir, don't do it, Papa, or no crow dream of a boy, pa. Or boy, a far a Juma, or your descendants, I would be a moon. Wamo no crow dreamer and boys in your Jumania, a Jumaya. I feel so by and so your quay, or your quay so my. I feel crowd so dear a cat, said Dog Rakuman say. Safi be a dra, said don't wait your new free Kumasi. Car, ma. Now about a row be a funeral yama take away. I feel cross all the grass on them, yes, the Roman Pentecost, or on them be a room not to tell you and their mawamo. Said, do you nipper beer? Where the pa, yes, or it's a Uyamia, said, do the tosso. Our blasters who on you move, so a year be crab a crow dream ha. We scratch will be crowd, you know. Nancy, me, I'm enough for a new modem of false right. I know near a papa, and a gas in the bed, you row more process so. Obi afro obi a me Garcia say me say me amoni dem fra me say oba obi a 1.5 he say do ye nipa bia obra ne ho ase nya say bia ye ni nti de bia ye bedru enum aka say do ye nipa bia wo ye o ni papa obra ne ho ase pa say esu ene areho na ewom e dia say ndo awrade ye ni obi aka ho ye wu ye kuro ya bo me so me sabe mo fa no ofa so don't mean to ntwen da biara da me soja ni but wa boy kwan bebrebe so sabe nkofo bi kura okrom ha omo ya jankama ono ane kura omo uko school na se wa ntwa kura na de tie bia 100 million or 200 million of the amount university be bia o de beto kromo ade me krom ni sakra ono ye fe no nyame no fa no nya nchen na juma efo nyina di ni ho dance oba asori bia okromo bia okoho asori bia okoho so a oya na mamre se de se ne fata ewo no kra boyare me gina me yare na me gina esi sebe ya poto ya su ye no su nyina sa so de ofana ye no ye kai kra so obi betima be sa de na wa ye no Radin fan the currency ye. Radin fan the currency ye. Yes, some panifo a omo Ghana say. Enyuma o starting so ye na wantimi anye nyina o membo aye. They say ya kwan o touch ye wantimi anye. O si hospital, o si fie, ni nyina ye nwie. Ni nyina ye nwie fie no. Dia say Ghana man panifo say. Obi bia officer obetimi aboa bia ye sra omo say. Omo boy, ni dem with due respect. They should come and help us.
anya say any das wo nyina sa ni enwie so ye kura no ane ketoi ko ne nso any das wo nyina sa e say ye suama ko mani nyina hu de anya me gina isi e bra me yare my yare rough because of more of a wo no but the American say radin for the currency ye do mo no ban o baby e o bia Madam Asegana man nyina nyamisha mo nana lawyer Kwadwo Wusu afiri say John wo awuwe enye sakra wo no man kwa na abo NPP amanyoko na ankasa mo great pillar ba akopa na ebuyo nti say NPP amanyoko na ankasa gina ho no sugar dada enu nti regional communications team member edema NPP e say wo mu nyina say from say isan say John nti ono so say friend say nso e be from me say Kofi odehye ba ene wa wasem eti ye ne say Kwame agenda a we regional communications team member edema NPP amanyoko so etwetwe nkomo ye kanipa ne nsem omre sebe okona session anum kura obeyi di ama seje na wo kodi ma wo honto so wo honto wa me so me ho atome and I'm saying say tafo recent elections na ye koye no Sir John was a major factor in that elections minia I'm talking about cars as Sir John ato sa aye Nissan MP 300 no Mako 35 to support MPP's campaign. A convince center sefua. Onu ne peja ne nsade chire tafomai. Ma nipa nyina je nutum say papa na kan de no ano. And he's somebody and when he speaks people value it. He came down. Minu na ho brasia no kra ne kumi no. Because a man of his caliber etumi si form na wasom mabunu ni nyina nsa na de nyina nam street mu. And I'm talking about Sir John. Mami fu a wonu kunu agya omo ho. Omo nyina ti wa Sir John ehwe wo. I can count about 200 people as Sir John ehwe won school fees ma won kwa. Scholarship no de enka ho. And I'm telling you, a month before Ayaba ha yanti Sir John kan bi wo no. What in akonwam nipa 20. Someone ni adwuma ye. Sir John se forest no betuma aye osan betuma aye o friend secretary mo fa mo full name ma no Monday mo kwaje appointment letter and people have started working. We are talking about somebody one no na ma Ghana nyina hu se Akufo do krati hwiche mu a of fataso di president and a ban is also ade na fefe Ghana for ma o mu ko school o pepe ba ko achiri pomienu 1.2 million Ghanaian children. Our Ghana government Akufo are spending 1.8 billion Ghana cedis. Planting for food and jobs. And yes, Sir John and Kama. Look, we are talking about 1.9 million farmers. Minya, we have our project, you know. And government has spent 844 million Ghana cedis on that. Sir John ma anka enkwadanu no mu kona seni teacher training no. Wamala wanse no a mahama twa mu no. Kema. And we are talking about Nkwalabense 49,000 more teacher training college. Omoji allowance ni bi. We are talking about 48,000 nursing trainees omoji allowance ni bi. Sir John ama Akufo Addo metina konya isu a. Minua anka one constituency one ambulance no ka yenya wo. What you say? Me say emfa hunu school awakọ. So wo so ye wo de wo ye kurase ni akọ John ho. What they onu so de ni kurase ni no betena se na onu wudi nkomo saa etu be free ni fie no na otumi say why you failed. There was one thing the man told me I can never forget. I said, my friend, you want to do politics? Give your money to people. Give it to them. Let them enjoy your wealth. And those people will sell you. Sir John, ne papa no, and selling no. So, ono mai, tafomai, Ghana fanenina, minya, nipa wato form no. Eye at some kesia and esi no. Eye some kesia and esi Ghana no. Look, Mika Johnson said in Ketia, General Secretary of the NDC. Ni mami uye. Sir John, I could die said in Ketia them 3 good days. And on him,
asɛru nketia ma ɛyɛ ne sɛ ɔno ɛyɛ abusua panini enti NDC mpanifo free nkraba yɛ no sɛ John ebusa ɔmo kwan so enti sɛ wote ha na yɛ ka sɛ John asɛm na menyɛ sure sɛ ɔbɛte aseɛ me still am nyanti aseɛ o me nyanti aseɛ free sɛ nkra no suwo nkra no tifie nkra no tifie ɔmo twɛn sɛ John nkra no ofie mata no ofie wote aseɛ ɔmo nyina ofie sɛsia sɛ John nkra no ɔmo nya dan ɔmo nya dan nkra ɔmo nya dan ɔmo didi school fees no na ekotua ma ɔmo school fees no ya my friend we are talking about a very good person and owo tirimo den I'm telling you for a fact nti yebisa sɛ sisi a mputunyuma hodo ana ɔya owo nti wagya hɔ akɔno emabunu no mo hwa amanaka anase mo pɛ replacement wɔ MPP mo a obesi nanan I can assure every single individual or shall way say a convincent as if what dear be an assay John ye. Some of us ye be piano mana ye nina mako. Sir, vocational school na osi wahano. Hospital no. We have to make sure say ya completely sadiano. Some crown almost so actually say John no. We also make sure say some crofon so almost sabake school fees ni bi. Scholarship ye be mo bi. Because we need to make sure say at the papa bia say John Shase no a wonya nwie no e wo se ewie na e hye ne monyam o se hye ne monyam areho asam na den enti emabunu no den na mo so mo ye de ato ho afa say John said be ye nchirima no mo ba no so ba be hu. I think sir we did a first thing to let people know say vigil bia ye ne no anwumre no. It was the youth wing of the New Patriotic Party. And a bear sadiano, Nana B nom, a year boating nom, and quampanum, near dear. So, ne per se catching Crawford say, a mebuno, Sir John so shall. Then again, you been making sure, say, your best sister to your chrome. Not yet, they pay tribute to Sir John. Then some of us are Yamiatu and Samon so. And Kuala no almost to take China idea. Na se John show mo no ye ba be fa sankra ne nso akwa hwe sankrofo no etini kasa ne ya me de se John say me kwafuo mu mfa se kan sam de kwatiti kontomere me dura mebubu ni say pem se John onkwa so etini kokro mu no se kasa ben na wo ka che mo hwe say efa MPP ebra afi eya abato afi den na wo ka che de meka kire nipa hwe nyina no ayese mesromo politics no eya adwene ene ye politics eni kwanse abusuanyi yimu no eba yentem matiu maka ne mfanto nchen ye nyina si efiri nkran ye ba kumase obefa Cape Coast oba bedru kumase obefa nkran kwan mu nkokọ oba bedru kumase obekwa ko fata krade oba bedru kumase at the end of the day ye nyina ba bedru kumase enti ye nyina ye nya brebre but I'm telling every single individual say abato yakoto in 2020 no e yasida abato yakoto hye His Excellency Nana Adodanko Akufo-Addo en monyam na fe so ye de amasa John mo apiafo sa wo de adepa abreye amagana fo edi so fa so enti obi anya boko abato ne de yebeto and then again the abasin say we mesra all the major protocols ni nyina no yenhwe hohoro nsa for seminar running water she nose mask no sani mani nyina me make sure say be sani mani nyina sani be we can continue to stay alive to make sure say the projections of Sir John and Nana Adodanko Akufo-Addo nyuma no ni nyina no ye be peja ama na konenim ansa ne beja mo akono enwom ben anasama mo ben na mo beto de giant papa kwan Momo Sir John no say oh say Mrs. Sir John Sir John dia onyenyi yimu Sir John we Sir John sawo ya ngunani a ope frafrani ope asantini ope dagatini ope fantini ope sisalani ope Sir John he's one of the fantastic personalities that I've ever come across. Madam Asibebre nyame nhira ye nyina nyame nhira obi bia medin the me kai ahwefo nyina say ebia na sa abre wuni fie wentimi anhwe ye life a uko Facebook a
Ubo Ashtown News yeda honom Instagram, YouTube, Twitter so sa ubo Ashtown News ubenya ya hwe wo honom ye che ye ho aba ye ba ye din pensen mu no beto so amamo Yama ya shofo nyina atena ase asa mama kwa aba e de ba Ashtown Radio so na kofie Nana Areas nyeni pa ba ko ne di konkonsa So beka ya bra omampanyi dada John Dramani Mahama eyi na bedi etiri ndc fo kan ama yensem twefo ko ye dia no tumbi na enu ade abrewa be friend budget eye your friend say Honorable Ken Oforiatta our finance minister abeka na asimawia ye tetetete kwa de besati ane say ye spokesperson edema NDC ato forcing eba bontia hey Ghana of way NPP for that na budget ya omode ba bontin nyina no bibie ni ho ayo no krewu nana he ewia setiawa yese se akokɔ sachira abrewa se den krampo na enye ne fe se obi nya de wo hadwen hye ne tirim se wo metan wo emfa ho ne de wo beye bia eye ne tan eso bia na ade na wo ye no eye no krewu omampanyi bɔhya ɔhye se osi 88 hospitals say enye kura wa sha 88 o me come ka say 80 o say wasi Ghana Infectious Disease Center say obi nya yare a etumi saya near the wakosha hoboko no wasi awi ayate yense flu they say osi Eastern Regional Hospital so che say ye fan say mienu mu ana ekure omampanyi bo ne homoden nanso omo say no de inform say me efa baby am TND for na say Ubet now so 4 years. One fine. After you do election year, no that time no be shabo 88 hospitals. Oh, and no the omampanyi na kasa krampo no we di ka gene fom so atum deda. Mebo. Se omampanyi sha ase na wenwie ma no da sumnim. Na ebia wenya be ya. Party fufure beba no o ba beto aso ana obeja ya ma na da ne mfofo. Nana Jaika MPP penso ena ye sha say yesi bungalows bi won kran NDC betena akonwa so ene adane bush a chese manfo jom ana ye bi num hwi wo Kumasi Regional Hospital a ye sha say wotetirifo achi hoyi kohe afi ne sema puto bibire na edokro no eti eno de so mampanyi ende na no akan se wanya sa ye ofruits akwan a ya sha say ye nyina so mampanyi fra konwa so say kim ene ye na adentina me ya de me ntumi enwie atinti na wo a wo beba no o meto so de se wo fa credit no kura amame a e pese menkumnya ana na chese ye papa ya wo wi ne niema ne dan ya wo sha ase ne yi a wo ntimi wi na so mo nto aso enti no sa boshe na national regional communications team member na ka no waka ma MPP nyina o na ye hwe se de wasi aka no enkoye se ejabi wu ejabi ti asna fi be wi eche na eja ni mi wi na training colleges ne hospitals a wan sha se nyina no o mehwe ama MP a oba atwa so ye hwe se betimi aye adwuma sa ne ma we nyina ye pesemi nkumnya efise me beye na ma nwie na wo beto so a e den ye wo se odi mimidi na hyem se me na me sha ase enti no sa de ne enya na me so me nkoye medie iti o man de ye so ne ma pa ye so ne ma papa Christian nyoma oboy no oboma ye nyina na mum ya papa ye dini na wotweda papa Ghana mampanya ya de wantumi amade na nso o ma na bedi ekire gina mu ma no eno kra kire se papa yi modern a wabɔ no omani so na ye hwɛ se ayie no nso ombetimi deda abetu dwa na ye de ato yetiefo ne ahwefo nyina anim asɛm awehosɛm papa na bɔhyɛ bebre ba o mu hyei so mu tumi adi ni nyina so a papa wabɔbra se dwan wabɔbra nanso se be ye se be hwie no mera koye bibia kra nya mara ko se enkra na o mu ni hwe sofo na me bisa me se edimpa bebreba na ye boni nyina chi a enkofo sa na machiri se waye ne maboni bia me ya boni dua yi na ntina ne dimpa bebreba wa ye nyina na den no de omonka na de ye wo wudini wu a kromfo okra wo wu a ye boni dimpa ya sem kromfo owu a ye boni dimpa be me hunu se wo ma o papa ya ne do so sen
udin bone na eya na ye because ye papa so kopie mu wo ha ensema na omo ka no te se unya one negative crowd enso yes setere obi say eyeduabo wontua nkrofo ka ene ya bodua na fa yin me papa best here really unfortunate na so adwo ene so maka adwo yi bi mu asem adwo no de bebo ho abana dodo akonwa ye ntina so nche senti e wose etumi sori na ofoforo nso etumi beje adwa no ya mote ye nka asonfre katachi ye de ya ason toto fo mu di nsem we na achi na ene ye betina akonwa mu eso na eso kama e de beto mu anim ye me odehye ba kofi ekoko me na me wofa ase papa bi nana abna ajeman ye da team ni nyina ase na wose ye da ye team no na wana mo ase de ase ne nka ye betina akonwa mu na camera bi ansi eso a kebende papa India ye salutu kama baje obabi a obi anso nyame onhyira obundi concept nyame nto nkwa ne mpa nana yenye ne nkwae meche say you sorry so no dasane ye besa asia ye damase mamoni sha ahenewa yakram